penny. Hey, is it the serious about when you move? And it just show off rumor. Eh, near catching. Ah, and Bibi anymore. Oh, boy. And I know me trim more conquered and as no son and a suffrage now. Now, when me na me twamo me twam dem hu sam mo gina no nam dem me hwe ama na me tutene na say me pie bia na wo tetem da bi o na me twam akọ me kom baby tenase me tenase se wo hu ene ayam panya ne bone so na unze bebe menyina du no pese me wale ti afina menene kasa ti me hwe ni suban kakra se ya maka kire so wane papa na so mako eno ho ade na wabetime fia ya penya na safo ade wa ni ti ase wo ye odi kruba ya tetini fia nkasa ntiwe ni mu be na wo hwe kola ko wale ne David to unse mumu man sebi obi horuma wonyewu nanso no betim di ni suban na sie wa eche chansa na o yi suban na di akire ne ampa ntina mpese mehwe ne kakra no na o wayo ba o kru me yi de safo an hu ni sei wa kama pa sawo na ompento kwa ompatem didi lebi mi hu no klase wo kasada mi hu onimpena bia lebi onimpena sa me nya okwa mi hu so opie o ujiri hu so opie mpoda akamati na emom memo obi asunti lebi emu obi amane nka nche obi a se emle ne so a na afi ne ekoye no ho ade ne obeti makacho makacho na mani mu ye ide enye mehwe ni no kasa keka na mne kasa Mame. Mame. Hey. Mame, I don't know where you're going to see me. Media, man, farmer, so, man, yabi. Ah, mammy, one word you know if you are when you may be. Into who shall be showing an unmoney made you are blaming. And Nadia, Sana, may your war. Man, yes, I say, what for to buy and phone to buy and tantado, mammy, mammy, ain't too sanity. Mammy, no, don't send killing. Neddy Jammy, send any and can answer who champion. What time be a woman and what time be a woman? No idea, Jammy. Ubeni D, Ubeni point, do say mini D. My brother Johnny's one of me, dear. I'll catch him as a mammy, new baby. Anne, what's your yaya quadra, bonny quadro for? Quadra, bonny quadro for, won't pay you money, won't find Sanya Juma, and Eddie of Saddle. Mammy, mammy, intimate made and a medity. Mammy, you like her. Oh, you so what do I saw? So, now, why am I, my boy?
And now I'm shaman no check. Can I my new lady and no training? No, I am a mobile call. Mamma. Opening you. Many Mr. My sir. Say, the Akura. Me now I am mobile. Mamma, my mobile say, ya. Me were, nanny, and not some more. Who say? I don't know. Miss Aka. I do say I can't. Don't you want every night? I do. I do say I can't. Miss O'Man. Tinam. And there's some at you, some into your audio. I do say I can't. See you. When you move. I'm not in your home. I quite don't know. Don't find some of my oh, so you're quite there. But you know, I don't know why I'm not a perpetrator. I showed you. No, for could you crew. No more coach you. Why? No, I could do. I do. No time. No best thing. Safua. I am not a day. No, baby. Oh, they be amazing. Papa, there be you. And you'll be here. Safua, me too because I was seeing you be here. They wrote this year. Daddy. No, then I will, sir. I didn't mind. And then I was so ubami fee. I don't know what some such things I'd maybe now. Daddy said you quite a noodle, sir. Not a Yakurana. So Obama near Saoba. Safua. Na me befia ba hwe oboni be no. Oh, boni nim na adade wo se wonya abotre. Na me de wo chia me papa. Ansa na wotumi abehwehwe me. Ada wo pese odi misia na. Da bi me fa wonsie na. On se afi na ya hyase. Enti tu na mon kakra enti ngakra na metumi me de wa chia me papa. Da bi Safua. Me ye be ma me woni monyam. Ase mi befie be hwe na ze o papa humi a na ni kura beje. Ha? Na ma befie ba be hwe wa na no so buofu. Ade nti. Se on se me papa onye papa bia keke wo ye dikuru. Enti amamre kwa so na wo se mitumi bona mane ne di nkomo. Ansa na me de wa chia no. Nye sa na uba wa sa be hwe me a. Me gidi se enye obu. Tebi o Safua. De wo ye na menti ase o. Me nyonko na ene na papa se wunso onso wadamfo ti se me bot metimanya akukudu ewure fie ba ba hwe wa ka boni be ne wom a obuofu hu sa no me bi ufu wo de misra wo eya wo de nyabotere kakra ma me na nyabotere wai nyabotere ma me na me fa ntoto ne ma na me fa ho nchia me tinu o peso chense ma me mafi obi ma na sese sese no de ho ma ho me ba ho na ti sese mi hianwa dise mesuma obi ana sese nye sa so a wo de me ba hwehwehwo ya me ba hwehwehwo na so papa nso yo di kuro hia no openkure nyina asem opu obi asem Safo bibi wo aka kire mi. Da bibia ni wo, nse me ka jo se mi bibia ni wo na me pese ye no ebuo kwa so ho. Me do me ni di wo ho komo. Na afi wakasa me family na me de wa ba ba kire. Na afi no wo ba ho wa ba na kukuduro kwa so. Afi na me ya ti wa fi. Sa na me pese me kire. Yo. Na nti se no wo hia me a wo ba me ho. Me ba wo. Mama me ma obi. Ko pe me se me do ba chia no e ya me ma ho. Sa. Ti ya me ba ho. Wai. Mati. Di o kan so to so. Ti me ni sa. Ba chiri. Me das.
Adi say bema. Adi say. On a beaucoup de na deni man. Adi say. Na obi bo puma pie hwe ni papa na odi na tem. Na mi hu achesa. Adade. Adi say. Ene de wo bisa me se wo ade na wo hu me ache. Menye me nyonko no. Se na se wo ma me ho. Na me se ne de ma me mo hwe na me hwe wa. Me bisa wa. Adade. Wiase e wo ye we. Adi da na yo. Ne di preko. Ni umi enu. Sabi ya nchire mu kwa obeka se ye miafo. Wo hwe kwan a odi me fa so. Mra wo hu safo a odi wo mre nyina masafo a odi ne nam. A wo hu se sabi ni ni papo. Afi na wada adwene ho ehunu se me wo ha ba behwehwe. Adade. Na ada na wakasasa. Na sema meke ento na mitwa. Me ye de na mde me na masafo a. Wa woni se mi kumi ameti. Efom dwumen eno na age memre. Safo ha de men kasa. Me no na nam ansa na mi hu safo a. Eye fom dwuma na woni se me pebre. Adade. We santo ato ase no mi hu ya. Me se omre na wonya safo a oni ne nko ne jama brabo ma wai. Me se wo de ko. Wai, madawo ma wo de ko na me se meda. Edi se enu ho. Atra ho no mo. Adade, me se atra ho me se ko. Me hia wo yonko fa bio. Anu na maka no. Adade ne gire onim no. Na ade, me se ho na gire manim. Ade me hu wana. Amen kasa asem no kura. Se wo ba empo atwa no a wo de wo pebere nti wo eye ko. Ma me nchen bio na me na nwene me ho. Sana akachem. Enu na maka no. Se sana aka amate. Eni efi na ekoi. Se wo hu mi atwam. Me nso mi hu a metwam. Me nu mi enu. Obi ani mu bia. Enyu adamfo ne me ana me nso nya madamfo ne wo. Adade. Adade. Afase me we nya buku. Semio na semeka unya ne bufu a wudi bufu saade asambe na waka adade asambe na waka sese wudi afiri safo waso asade edu memiso meboa sane ye kansem adu sei sane ye kansem adade asemba nya botre unya ne mio sabi yesi dua ben na etwe emi ana mefomo eye me ana mefomo eye ni da ho ntwie na odi atwi no eye ni da ho ntwie wo de wo sheda wo ade na me yakora ma wana nya akora wadade na sabi yesi papa so oba ho waso hina nu de ntie wo adu sei sisi ama me musa wo safo wa na me ni tu anamo no eno ne ha wa na sesei me nti ase wo dade asema no nti mase wo safo wa no me se safo wa ni papa wo minti na wo nhwe safo wa mfa obi a wonye na wo ni masem nyina no wo safo wa nya wo na wo diri so ye me penisa ha me si me penisa adibu ha wo ya enye ohun safo wa no ayo dey sisi ano me do safo wa no ha me si me do safo wa se me ni safo wa no montu no na wo mpren so a mesrew woni tue jase japa ne dawi wodo nse ekoshim medim sa shim na shim ya enya wonsa sa enya wonsa wadawma se de wo kan meja wa braba ma de ope bia no ode ye wai efi na ekoi mfo wanu metu wonse mu bio wadawma wai menka se nka masem me se enka me ne safo wasem ade wadawma na ontina mete baabi o wakan wai Also be away. Now that's what me who na me see you let me pay. Hey. Safwa. Na me na woni amonu mahum ya mo srema ade ma jonso gumi wana.
Asem fa shebeni. Edu sense one. Na se ya mo se a chese. Obi asere mo de kire. Ye mu ye de se de afiri ba bi na ba na. Anye mu hum ye na mo sha sese mo sere. He. Sani se hunti. Safo a hwe bibiye. Mo hwe bibiye. Na ma bo wato wo pass. Wo hwe na to ma mene mu a. Safo a me fa ho nchew. Wo bo me ma to. Enna maka kire wo no. Edu se. Enu na maka kire wo no. Edu se wo sesen. Me se ma bo na to ho. Wa bo safo ato wo. Jo on hwe ne ho yie. O to ma mene mu a me fa nche no. Sesen. Wa bo na to sesen. Na wo kra de wo ye nchire kra wa yire mu kra. Wo ye nchire wa yire mu. Bibi jejewo. Na bibi jejewo pa. Edu se. Ti ye na wo so aye so sa. Na mo ne wasem na meka. Mo ne mkomo no mo ni bachi mo mu nipa. Me metia mo babu mpani wo. Baby a ofri ba na boko de. Honyo. Ye de for sama ya suo. Na ye nam no ye di enkomo. Mu be hu me abesese me sade ma jonso agu mu na me nam ha. Ye de ye nsrew. Na me ka cho won to me hunu na ye. Won to me ma me hunu na ye. Ya nam de mani ato sa wo ye be man ti na wo ye ne ma bi wa ya me fi wo. Safo a. Na so won na wo trasa apo na ho. Hwe ye. Show hu ye e wo ye ho. Se wo betia. Wat nya wo ti ne nam ye be mu mu na. Me se mu hu mu na mo se sabi a me fa ho nchew. Safo a. Se bibiye. Wo so ya bibiye ti e hu a yensu ara. Yensu. Na wo kwa no wa. Sama ka kire mu. Na wo de wo. Ade. Ade. Mun ko na me wo. Ko na yesu enya kwan. De ajeje wo no. Wo so kwan yesu enya kwan. Wanya papa. Yeso obi siro wo. Ni mun kokon bi. Wo so wani se da seto. Asema wo ka kire mu Safo a. Ai. Wo be kuku. Abeifo. Enye hunti ne na ma ye be so me ya. Oh, so so. Are bibi hanana. Ana wa adwen mu. Ono nka sa wonya papa. Em se na adwen kan. Be ma ti se wo mpadwuma bi nye na wo nam na. Esam ba kire ba. Bedma wa. Abeifo. Ye nya ho. Denta. Ya penny. Na o fi never. Na dia dia chen de wo fe bibia nsi jaso. Ya penny pa chen me kwa abontin mo. Ene ade amakomi bufu afu me ho no wo. Ya penny. Dia na ko hu awa dia dia chen de wo fe bibia nsi jaso. Ya penny adu se wo mbu ne ho kitikiti sei. Na ede no da yewa wo twa boni sa. Why o dai? Ya penny bese na ko hwa de oye ne wani mu ho no. Sa wo mbu ne ho kitikiti. Bese ko de ode ya safo wo abontin mu ho no. Wo to ne ho pasa me dia odi na tam. Na nim so obu no sa wo mbu ne ho kitikiti. Asa ato so. Penny na ko hwe. Odi safo wa. Odi na tam wa to ne ho pasa. Ko no ko hwe. Me bufu afu me ho me di fra abontin ba. On se senya wo kasa mu. Wo ye unya panyin no mesrem. So obi twem wo kasa wo ya ntiti wo ye. So didi safo wa tema enya wo wasem. Winuma de a safo wa no ye ya ninti no. Wo didi na tem. Me na ye me nyonko no. Me hu se na metimi na kasa. Wati. Enya sound. Mi mani tuya so de safo a sida wa koma so. Nti wo ye ne sa na ye me ya. Ka me nso so. Endi wo. Nenso no. Enya wo ntokwa. Wati. Ta me ko ama. Anam se enya wo ntokwa. Wo dem da wase. Emre bi ota be fia. Ti mesrew. Oba hwe no wo munamuna. Oya me nwangu nti mi na me humla me ne be kasa. Why? Mo bu. Na da senso. Me bufu afu me ho pa. Denta. Fa BBC jasuma me why? Me kwa bonti amba. Safo. Enti ade edu sai hia wo pa o ye kire wo ntie ni hwe. Elu se ni de onye papa o. Wonye papa sei. Wo so kwa na wa ye guran. Utumi se na dwene de ni tirimu de be sei. Me pesa me so no so. Amonu. Me pesa me so no so. Na enti de bi ohu a fo wani mu ye fam sa, pesa me so no so. No ne wani mu ye fam sa na wo kome bo. Na ise obende. Boy. Ana o pe wana. Ope me bia wo no ope wo. Me. Na me me ope me sese. Ope. Bia ope wo. Ope. Be bi wo ho a ope wo ntumi nkan. No de wada.
Nti mo ni na o. Me de me no hwe din na chese. Bia to da me hu asma me kan kire no. Utumi wo ba na u twabon. Me de ba ya bo papa mani o. E no hwe ni mpanimfo anim. No mo ne ntina senkasa so hu amane ye sankire obi. Ni hwan fa. Amonno. Baby odi asem ye duru ni. Me mo me papa mani. There be jai. Yesa obi kura be kasa me ma me papa de ni tumi wo kurom ana. Odi be hunahuna no. Me de me ye ne se o hia me no ye sa biwa me so me ka bia kye no ano. Me ka bia kye no pa na me so me ge kafo a kye no. Na sa do be hia kura me ni hokura. Da na ba hwe me na me nko to kwama. Sanfu akwakwa me de sanfu bi se de wudi jame de na wakumi kwa. E che sen enye kura. Me am hwe ya na me hwe na me hwe ni se ya na be ma we. Etu oni mi nyanse ni. We obi be ware ni se me kunu. Wei Boy. Wei. Isia mwana na. Adabe bema. Nso gunya no. Na me so na okuja me sa. Na nso mu be na di okuro mu sa. Asem na oke na me de nse mu be na me. Mentu oni nyina. Akwana no kokun ni tin se. Me ni abaya be na me na kokko. Mentu oni nyina. Nti de make no person chem so wunim. Adade ya men tuwani ya me bi hwan me. Safo na akodi na tamayo de. Adade asem ba na se o bisemu a. Nya bote ne bisemu ye. Safo aye wo dai. Me man yen bibia me twam na me se wapochi na ni hwe me. Na menti nya nso makomemu a. Me kaseti ano. Me ma yen bibia. Abi sai. Sadu aka ho. Enya ba ku nyemienu nyemiensa. Adai. Tuwa nkasa sema aka na ko woni. Na obi nam ni baby a wo kwa so wapochi ni ahwe. Eno ano no waso no odidi na tam. Mama sheda. Me ka kire wo. Sa no ma na ekoso na wo de safo oni ma yefom na baby abehien bia person ne ko no. Se wo antwa so a me ntimi no nante bie mu. Daddy. Asema wo ka che me adu ze no. Na nka me nka sei. Se me ma hwe yi a safo ahonti. Woni me nante bie. Daddy. Eto banti. Oba nyinti. Safo no na mo no nyinti. Dabi. So pese me no awen kofa ni tintim dia. Ja safo abla bo man. Me yi wa no ti ni nsem ni bibia mu. Anya sa me no awen kofa no. Efi no ko tin ton time. Ebesi me. Ne woyi me yi be musa enna safo anti be mena wadaro ma se bimia na me bae ntimi nhwe se me ni umienu ayonkofa ye kura mu afiti me santi ne bepem sabre no embe sei wadaro ma me ne be ye kama why sinu na mpese meti keke so woni se me pe wasem ade ana wo so wu se safo anso sisi an odamakoma so wadaro oze obehwe mpren bebre no obekase n'anim saa nso onka hwe no okọ wadaro o je fache me